Also, Edu no Enkono 29 June 2026. Ewo menshia kotoko fiem. Ene said the cabo who dero have fonten taso no. Opri konfo no chia woni sante hene chechira sante man. Mfie bebreni na akonya na dam pan. Ejeba wanya ba bebedru. Ene abusua ene agona traditional council na champoma ntansa yi adom agona man hema akotikro eyi wodi spranti a omra no meso na nanam tuom no meso ankyere kotoko hene se agona man hene. Brekum traditional council so ede one this year enso so ba no ba be so ankyere kotoko hene se eye brekum man hene. Enne adwoi e wo menhia kotoko fie aye hu yie wo machia no dede ha no de na se agona man hene bande obi konfo ba de na nanam akonfo nyina asante ma konfo dodo na ana aba be piem e wo hanom agona abakwasam die ntina na nanam akonfo de wo mo agim brekum so ene ho abakwasam etesei yenko tie brekum ni agona abakwasam ye wi a ensaye no ye de atoa so ye de ho so abakwasam aso bidin e de bedi akwa ha eye ginyame tv boboden na subscribe jibadi na share jibadi no enso so ema onua enya bi enhwe semne se de meka chia no brekum man hema ohene yire akosua ame ahene ono na semre baba bedru eye menhia kotoko fie medikai aka chia o se eye brekum man hene a omode ne ba amana baba be swan ewo menhia kotoko fie mu no afei ena brekum man hema ohene yire akosua ame ahene aba bedru sade ene entenase no esi hyehyɛ ne sitie no agona be swan na brekum so eswan na nanoma konfo wa ha semre ohene yire waba aba bedru ha no mboko sade asante emra amane amamre esitie entenase bia wo menhia kotoko fie koye nsware no akwakoye dabo de kese pa ye be fira tuntum na tuntum so ade ahim ewo eye fikasiem enti semre ohene yire ame ahene brekum ahene wono ane maame ana semre waba bedru ha no pepepepepe sade na agona mahema enso ba ya wono ti bedru ha no ma wotena se pepepepepe ohene yire akosua ame ya ahene ono eye brekum mahene ono ane maame pepepepe ana semre wadi adwa otwen sane ba no ebrebe so amwa koso mpompo nsuam asan ede atura asantemera semre a wunya nsu anche asantemera ne de uye ohene ewo brekum enye yie nti hanom ana tumi asante hene de bema no tumi asante hene ede bema no ofikesie mu no ana bema na da mu nti medika ka cho se obri konfo aba yi die obehu na nanoma konfo bebrebe enso so ewa hanom sanse obri konfo no che ono nko a ana ya sante hene ne yonko sante hene ni adamfo asante hene owo ewa asase we so eba akopɛ woni obri konfo no che boachi a wo ba ye woni ne ka no ntambo mu ajetere asanteman woni ne kura ne me sei ajetere asanteman enti na nanoma konfo ana semre sade obri konfo no che a woni sante hene che asanteman eba nti mo so abo him abo hire atutu ntuma ede won dom no mo ntam eba be tai eye na obri konfo a wo ba aki agona mahema no na champoma ntansa yi adom wana ye kobri konfo ne maame dade na nanoma konfo efra fita ekoduma bia asie no sa na ye na agona mahema na champoma ntansa yi adom ono nso so efra fufuo ade abepie mo menhia kotoko fie sade dada ntanase wo ye no enti maka kira wo se obri konfo ba nti se wo hunu we a emane nya wawa we entansi se ohini bi ba be swan na ye husie na nanama konfo asane yesu wansuwa ya bosom ayewo asantememu asane enya ade a etaisi ekira wo se ampa de wo ba no wono ene sante hene ne yonko maka kira wo se sante hene oni adamfo na adamfo ye ba akopɛ woni obiri konfo no cheboachi a wo ba enti na nanama konfo edoma hu na ha nyina eye sante hene ne hodo ene ye nana agona ma hene wo ba hodo ene ne nanama konfo nyina so aba eba be prapra kwam ate kwam ama ene entrase no wo tete so a konfo abas ene wo wono ma ensam trofo so no twetwe nkomo no ebrepam ye bepe papa de ene no atwetwe nkomo nana echampoma ntansa yi adom ya agona ma hema wono na semle obiri konfo no cheboachi a wo ba
ɛte sani fa soɔ santehene yɔnko wɔn wɔ asase wei so wɔno ɛna semre uhu no mfoni yi so enti semre yana na ɛchampoma ntansa yadom ɔno na semre waba aba beduru hɔ no mu a ɔno nso agye adwa yana nanom gusua wa ɔmo achiachia no enti ɛnkyɛ sɛ santehene ma no tumi ma no kwan ɛso mpompo nso musan sɛ agona man hene a afei ɛne ɔno aba benya ne yɔnko enti deɛ uhu yɛ nyinaa ɛyɛ amane ne amamre kwan na na baase no no ɛna akɔmfo ne bi na nanom bi ɛkoto no pɛni sɛ yɛfa ne die ɛma deɛ ne die ɛsɛ no enti sɛ deɛ uhu no ɛna sɛ bi bosom no ana ensuo ne sa ne yɛ no ɔkɔ akɔkyia ɛyɛ na na agona man hema ɛsan sɛ wɔno ɛna akɔmfo wa santema mu nyinaa sɛ si adeɛ wɔba aba bɛda wɔ ma no sɛ afira obiri kɔmfo ɛne na asɛ tuo di ka kyerɛ santeman no wɔn deɛ na nanom suwa ne abosom ne kura ne me se ɛna kyekyere asanteman enti deɛ uhu ne ɛntansi an sɛ obi ɛba bɛsɔn ɛwɔ manhyia kotokofie na akɔmfo ɛsuman ne abosom ne nsuwansuwa asane ɛba bɛgya no agye sɛ agona man hene a wɔba me kyerɛ obiri kɔmfo anɔkye boakye ɛntansi enti nɛ sɛ uhu sɛ nɛ yɛ na nanom ani abere na ɔma sane na sɛ nɛ ɔmo di agorɔ na ɛnyɛ bibia ntia sɛ nɛ wɔnom wura obiri kɔmfo anɔkye na abu deɛ wɔkyekyere akɔm yɛ akɔnɔ de akɔm ba asanteman mu wɔno ɛna sɛmɛ uhu no mfoni no so no maka kyerɛ sɛ wɔtu mfoni adamfoɔ santehene wɔne yɔnkoɔ ne yɔnko yɛ baako pɛ wɔne obiri kɔmfo anɔkye ɔne ne kyekyere asanteman wɔno ɛna nɛ sɛ berɛ na nanom ma no tumi ma no kwan santehene ma no kwan so mpompo nso mu san a waba bɛyɛ santehene adamfo enti bɛhyia kotokofie yɛkɔ so yi ɛwɔ Tinyame TV enti yɛhwɛ amanneɛ ne amammerɛ a ɛtwa gu ɛwɔ bikesie mu
obiri konfo anoche dampan panta ewie medical ka kira wo se ene Ira Chame, Odaume Brew, a year Brekum, my hine, Ira Daume Brew, was so I training penny for a brasson, your best ring, at the amount. You are the Subu, said the Nanam 24 cents, said Brekum, Odauma, one out there, what's my better and you come a BB, come up. Na imenya ade shibrante bechiro muadi nyina o maye wosai sabi akire ne mpanimfo o brekum ama ne mpanimfo so asoi akire no enne na nanum kontifo na ayema ne mpanimfo o medina baso mo mesirin soye ama ne bu brekum we say akọ aba tresu de so na so kana so do we twa boko ye ba we sa chechi mu nyina de mama dia sa fa biara wa chechi mu na we nya omu sabi ne yaba okoso aho okoso sachi no sabi the same so aba no we say another part when go tell ko what when we dey intend futu ka kebo fuma ho ansana e ma kwam no sai to go chamio kakra me ka chemi nwa o na na o bai se onya opintim ma onsro bia na nanu mo buru a o mo se o mo ntia se otufo esi buru eye ni kuru o ma kunya no amodi no atusin. The Constitution of Ghana guarantee the traditions and customs of the people of Ghana. And one of the customs and traditions is akunya kese oho na wo hye sa akunya kese akunya se akunya kese no asi na yesu hi na wa ma meso a kire akunya kese no wa hini no atusin na otunko da asantima na omaja sa profo no ye ko Supreme Court a omo amu ye kabin sem ho nyana no ye be kase obukunya no amudi no atosin enti ma ye to so bi no be say friend say oyu eye oyu otunko Mr. say manipa no si bi nkyere ayage se fitu e dia manu no fa nye tumie no nye kete o hwene ma mi yi papa amena brem na ne pani fo so nka wo mata ne ho obi anko yelu amu ntem anko yelu bia enfata e wo ho e wa dawo ma woni na ba pne so no si bi nkyere wo ba na nanu maka bebre media make kakra bi a kyerɛ wo ho ko a nana hema ko wagina Obatampa
wama akonnwa no mu ayɛ du ɛna nnɛ ɔde ama wo mɛsrɛ wo wobɛyi di nini na emu n'asɛm so mama nkɔyɛ sɛ na ɔde akonnwa no ama wawie nti wabɛnya tumi bi nti wonni nini mɛsrɛ wo na sɛdeɛ mesi ne adi kan kaeɛ no akonnwa a wobɛdi yɛ akokoduro na yɛmfa akokoduro so nko anante nyansa so ka ho baabi a wokɔ sɛ wohu sɛ woma unyansa na nyame de ama ne deɛ wobɛsua firi asanteman no wode bɛyɛ adwuma na obi ɔte baabi a ɔno deɛ obie n'ano ɔkasa kwa na obie n'ano a sɛdeɛ ɔpɛ biara sɛ nananom afiri n'akyie mempɛ sɛ wobɛyɛ saa bi kɔka nananom a ɛwɔ bono region hɔ House of Chiefs na yɛnkoma asanteman ɛnyɛ n'asanteman na otumfoɔ de ne nyansa ɛne n'abotrɛ na akyekyere n'asanteman wura mɛsrɛ na wapagya ɔtene wase biribi akyerɛ ofuma ntietie mu ɔhene a wɔba si yɛwura ma kwan na ɔde berekum hyɛ wo nsa a nkɔnkɔtena hɔ sɛ womma mmɛsua adeɛ wɔ ha wontumi ntena hɔ ni hene wɔ aberɛ a womma ha no mmra mmɛsua adeɛ biribi kyerɛ wo so a akyea me da wa no wobɛtumi afrɛ wɔ m na ne wɔ m akasa na wɔm akyerɛ wo ɛwura wadaworo m yɛburu sɛ ɔhema no nya nnipa na wɔde no ama nkonnwasofoɔ no na wɔm ase biribi akyerɛ no deɛ a yɛserɛ wo ne so ɛ no ɔnsi biribi nkyerɛ wo sankɔre Madame Esomo mreko Esomo for Achame Sankore Menumia Domi Abraso so I na bia na besra ma bekum hena obey se miwura na botre na wohwe ma bibia ekọ boko miwura se de wosi abre bekum na se ne wohema onye ohena so de na ba wada ma manokwa na wonsi bibi nkyiro Mare to for Achame bosu Mare so ni ebeka na nanu ho na ya sere nso bia ma no wura pejetie no si bibi chobu mboso sɛ original house entiman yɛ hene obi so akyerɛ wo a ɛna ɔba bɛyɛ berekum hene to so akyerɛ wie no yɛ berekum hene a wadaworo meburu ɛna wode nana ntuo ɛhyɛ ne nsa na wode berekum man ama nso nkɔhwɛ so ma wo na afei nso wama no kwan wayɛ n'adoma ama no kwan na ɔba bɛka ho no ayɛ asantema council no nso so ɔba bɛka ho na adi mu nti nanom nyinaa so wadaworo meburu ma no kwan na ɔnsi bi nkyerɛ sɛ bi wobɛnya saa nneɛma nyinaa Jom. Yeah, vamos. Ose se wana ma se bozo dano. Ite ma no ko to ho ka kire no. Bro abedasi. Adaru mebru brekum die. O ma si nyina ye se bi asante asokore. Na ni nyina adaru ma wa na ye bra se bi wokɔ sɛbi german sɛbi yɛ na epom hɔ wopɔ bi sɛbi akɔyɛ tetefu ama wo na wahwɛ wɔ ama wo saa berɛ asɔkɔre na nana agye mpuduo ɔna na yɛ asɔkɔre hene ne nuabaa ɛne mu abrɛ yie ɔdaroma asɔkɔre hene agye mpuduo na abɔ no amanneɛ sɛ wɔmpɛ nipa ma wo ɛna sɛbi mu abrɛ yie ne ba ɛne amankwadi awu a ɔdi kan kyerɛ di aboɔ ɛne amea hene saa nipa yi mmiɛnsa na ɔde ɔmo maa wa ɔdaroma ɔka so ɔmo nkɔtena pom hɔ na ɔmo nyɛ tetefu biribi ba ɔmo abɛbɔ amanneɛ ɔmo na kɔkyekyere berekum ɔdaroma amankoradi a ɛwɔ di kan di adeɛ ofiri hɔ kyerɛ di aboɔ baa na n'amea hene ne na yɛ hema na no akyi na kyerɛ sɛ amea hene na ɔnya ba enti mmarima ne firi mu no amea hene na abɛdane ne ho sɛbe ɔhene san yɛ ɔhema ɔhyɛ mmarima mpaboa hyɛ ba mpaboa ɛna no ɔde te hɔ sɛbe ɔde hwɛ wɔ ma wo ɛduru baabi na ɔse daabi amankoradi a ɛwɔ ba sɛbe me nua na ne ba nti memfama no na ɔhwɛ so daakye magye asan de aba de hyɛ no mu ɛno ne ma ama no ɛbɛnya bi diiɛ adaroma ɛna wɔn twɛn ho ma nso a na ne nyinaa kɔbaeɛ no ade hyɛ no wɔn ante ana ɛbiri bi akonnwa no bɛtɔ biara na wɔn kɔ ho kɔpere bi 1947 adaroma waa ɛna wɔtena ha ka asɛm na etwa aprɛko sɛ ɛbiri biara wɔn a wɔte sonoma no deɛ wɔbɛfiri mu biara no ɛsɛ sɛ ɛsan ba ade hyɛ no 1947 waa na aka asɛm na ha ɛno akyi ne ma no nte aseɛ san maa so a n'ano yi a wɔbrɛ yi so wɔn san de kɔ court
ɛma sunwan wano asɛm a wode kɔɔyɛ ɛna ma abim die baayɛ wɔn ante aseɛ san de kɔɔ sɛbe supreme court wano asɛm nti supreme court san buae sɛ sɛbe kurasofoɔ wano asɛm nti wɔn mu ana san edi bɛm te asɔkɔre deɛ brekum deɛ wɔn mu nkyi asɔkɔre waa na ne nyinaa wɔyɛ yɛ a wɔn a sɛbe agyimpuduo ɛma onipa ma ɔkɔtena hɔ ɛhwɛ hɔ ma wɔn. John. You say when you are building house in the corner, and not John anyway. I don't say we don't have any idea, which you will say. So when you have a promotion, so far. So you are such about promotion. Sini obi da da mo o de bi polisi ne nsa ɛna na wo tiri ne nso na ko ne se be oni be ku ne to bia ri ya ni ja nya ni ya mo o de bi polisi ne nsa nsa na wo ko nche ba ko mo bi bia ro be ku ne na ye Yom eyira na asaba so what's over see ha ọ̀nà ọba ẹ̀sẹ̀ ìwádà ẹ̀sẹ̀ ọ̀kọ́ yẹn ẹ̀yáì wọn náà fọ pòfẹ́lì yẹn tí wọ́n ti ọba yẹn ẹ̀rọ sábà yọ̀m ọ̀sẹ̀ wọ́n bá yìí wọ́n náà wọ́n kò bí ẹ̀yọ́ ẹ̀yẹ onímọ̀ ẹ̀yẹ ọ̀dọ́ sọ̀fà àjùmọ̀ àná òṣèlú sàn án yẹ fásitì ọ̀dọ́ náà nìyẹn ọ̀sẹ̀ máa ń bí ẹ̀ èyí tí ẹ̀dọ́ máa wọ̀ ọ́ wọ́n sẹ́ ìwé ọ̀rọ̀ bí máa di ẹ̀dìẹ̀ wọ́n yẹ sọ̀rọ̀ pẹ̀lú ọ̀bà náà wọ́n sẹ́ pẹ̀lú ọ̀nà sáà ní gbẹ́jà nù wọ́n fẹ̀ sí ìṣòro ìwé ọ̀dọ́ mọ̀rọ̀ ẹ̀sùn. Sabi wa maame a oyi ni maame yi de kono no se de sa to de me to adiase emu ona ma so ba e ba yi so se be o preso a kusi na de na saba se bi bi dan se ha na da kono no to ye adiase fo ebi ni ona ma se be nam so a me ba wa mo se bi mo de kono no ma so ba ni ara o twa ti adiase ene kono no ila de so nsa John so boy ọba mu wọ́n kò bí o sàtìlẹ́ náà tún yà wọ́n dẹ̀ sẹ́nà sẹ́wọ̀n nsa ọ̀ká mi sọ́ni bóyá ọ̀ká pẹ̀lú bóyá ọ̀nà kúkú pẹ̀lú ọkọ̀ yìí ní ẹ̀dẹ̀ sọ́nà sàǹtẹ̀ yẹn. Fún ìgbà sábà yìí ní àwọn ọkọ̀ náà ń sẹ́bi constitution jesus and the whole people go through saying that see our God and man back upon them so you should actually know now we say say you should know what do you see here you go check you say that na betre but we tell you be kakra so they say when say we dey say be ku ni no say the house no e na ba ya ni the house no e say the no tu ni answer o si bi chere ni we no tu ni a e ba ba kasa jama ho asan kuma ka hu ya afro ko house odun so o se sin chi no we say the no abi je ho tu fu o wa ta sa chi o bo kasa ma o su su no de ba o ro za mpa no mi o su su no za wonsa wọ́n ṣe wọ́n sá mpasàtì ní ẹni wọ́n ṣe ọ̀sán ní ìdíjú ṣùgbọ́n náà wọ́n yẹ kọ́ ṣáàtì ẹ̀rọ sẹ́lẹ̀ ní kwan sí ẹni wọ́n tẹ̀. àná wọ́n bá ètí bẹ́ẹ̀ náà ó di bẹ́ẹ̀ kò náà wọ́n fi náà.
Nacha mi mpacho. Otina me dey baye. Therefore, share diabo asante otosumiro. Therefore, share diabo asante otosumiro. Odo kan so je bidu aha. Kuke fo mo so we. Ori sa tu. Na, o ka so wa ka so. Ti di kama àwọn ne chairman na bo so. Ah, si etia, Brekum, o ko sa ho. Wo bo so yi wo bi say, aso ni wo hefa. Wo si ti wo bi sa no. Wo ka ho bi si ni na ade a cho. Wo ka cho ni say, uti obo ni asante. Nti wo bai, ona ni titia. Ahada wo tu bi je free. Ahada bi bi a tu bi ya ba so bi ba. Ma ba wo wa kwan ko wo anya ni mo wo so du ko be so nsa du so nsa se ko so ho se bi man fo wo dina atuma no e bi to si ya e to si na o to bi ka ko san kama ni e ko na ba o ba san kama ni no tu bi na wo ga wo ko ma no e na wo wa se bi e ko ni wo de se bi e mo ni dansa se ya ro e na de choma no e na ko so nsa se bi e di buntu e ko so ba no wọ́n sábà ẹ̀yẹ náà sàtẹ̀hìn wọ́n sábà tó wọ́n ẹ̀dẹ́ yìí kúrò sọ̀rọ̀ sábà tí a ti na ọ̀bùrù tì mí lẹ́bi wọ́n yẹ kó sábà ẹ̀bùn náà bá họ ẹ̀yẹ bá ẹ̀bọ́n máa sábà yìí wà àtẹ́kọ̀ ọ̀yìn bẹ́ẹ̀ ni yìí wà ní wọ́n bá ẹ̀bọ́n asáde sábà ọ̀rọ̀ tó bí ẹ̀dá yìí wà sóò mímú yìí bá òṣìṣẹ́ pèsèpèsèpèsè ọ̀rọ̀ tó kọ̀ mẹ́rin ọ̀rọ̀ ní sábà ọ̀gbọ́dọ̀ ìwú tu ẹ̀ṣọ́ ọ̀sẹ̀ ọ̀dẹ̀ kyẹ̀w wọ́n dá àsìkò gbọ́ àhà ọ̀dẹ̀ sọ́ọ̀tù sani wa ite wodi kabiri gbosa yi otumfo akyɛme ɛsɛ otumfo tankɛseɛ ɛka ntankɛseɛ sɛ me Nana Kusi Yeboah tɔ so mmienu Nifahene Brekum mede akokoduro nɔkorɛ afutupa ne bɛsom yɛwura a waba siesie me wura sɛ wamma nyɛ saa deɛ a ntontam otumfo akyɛme mesrɛ otumfo ntam meka ntankɛseɛ sɛ me Nana Korɔbea Asante Nkum ɔtɔ so mmienu Brekum Ankɔbiahene sɛ Nana yɛ ɔba yi mɛtuma tufupa makyerɛ no kwampa sɛ manyɛ saa mɛtuma tumfoɔ ntam otumfoɔ akyɛme me Nana Kofi Nti Yeboah ɛtɔ so mmienu Brekum Chidɔmhene mesrɛ otumfoɔ ntam ka ntumfoɔ ntam kɛseɛ sɛ ɛyɛ yɛwura yɛ a waba yi mɛsom no sompa abɔ ne kyidɔmpa sɛ manyɛ saa metumi wura ntam kɛseɛ otumfoɔ akyɛme mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam sɛ mene Benkuhene Brekum Traditional Area mesan yɛ acting president Nana kyerɛ Yeboah datɛ ɔtɔ so mmienu sompa a yɛde som yɛ nananom mɔmbɛsom asanteman ma Brekum bɛyɛ the pride of Western Ashanti ɛno ne yɛsan de abɛsom yɛwura yɛ a waba seesei ɛbɛma no afutupa mɛkasa kyerɛ ɔkasapa sɛ mantimi anyɛ saa deɛ a ɛtumi wura ntam
Watakwaine trase, kwabaine trasinge. Watakwaine trase, kwabaine trasinge. Mema kwabia ilifia ngomane kotokunge. Mema kwabia ilifia ngomane kotokunge. Asante chantre chmo champo nufunge. Asante chantre chmo champo nufunge. Asante sebo sumandite. Asante sebo sumandite. Wabia santina de trasinge. Wabia santina de trasinge. Sechiche memo dinyo visio. Sechiche memo dinyo visio. Why nebenya seduso supeni ni akaba kuma zikapo bano. Why nebenya seduso supeni ni akaba kuma zikapo bano. Obinya sebianko baby. Obinya sebianko baby. Amen na tell you about them le fait trasinge. Amen na tell you about them le fait trasinge. Sebane ndovi moje nunge. Sebane ndovi moje nunge. Anda froda de chmo champo nufunge. Anda froda de chmo champo nufunge. O so ni kroyo sumendite. O so ni kroyo sumendite. Jagwa jale na dia sia dinge. Jagwa jale na dia sia dinge. Akusibio kumlo chmo champo nufunge. Akusibio kumlo chmo champo nufunge. Jagwa office frampo demi service. Jagwa office frampo no demi service. C'est tout me modi nu avisio. C'est tout me modi nu avisio. Why ne benya second je boachi dan kwani se wan pim sika po bano. Why ne benya second je boachi dan kwani se wan pim sika po bano. Wa saji fogu nyagwa singe. Wa saji fogu nyagwa singe. Okwasa tinaje tnasinge. Okwasa tinaje tnasinge. Wo kubeda tababa de brefa bunya kwa si ajuna chemera. Otumfo ni sira ntam kese kan tam kese se me nanane amankradi ewu a odikan me nanane chiredi abo me nananom na firi asokore kwachichiri brekum man me nua panyi ni dasibre dota amankradi ewu a otosu mienu sumpa a me nananom de sum asanteman eni me nua no ena duru me odefo chiredi abo asante a otosu mienu me beto aso otumfo animonyam a odi ahye mabusu ya ne brekuman sa wo frame anopa awia anajo dasuo misoyi ade sa wo frame na me dama tichirewa otumfo matumtam kese Over the book of Roma.
tom ne sebo a ekoso nyina atadwe da yate se mfie bebrebe ni mana agona akonya no anda honom na se ene otumi aba be piem o mehia kotokofie abesu an area kire kotokohene dia na se asemda asanteman yate otumfo se to di kan ne obiri konfa no che di kan ebo wontiri po kikira asanteman besi ne akonya sabi nananom akonya ya agona akonya no Adam Pan ababa besi ene ne santi ene oba be piem o mehia kotokofie a aya ni gisam aya asefem aya ho a dan se ene ma bi sei entensi se ne yere animo se obiri konfo anoche ekoye ne benya ne nsia na mu na asanteman ya bosom yesu wansuwa ene ya nananom ajapade a obuja no no omo beto aso ede amaye ne santi Semei agona ma hene obrikofo anote boache semei onu so etimi aso pomponsom esan ede akire asantemawura semei be pie mo me sia kotokofia busia anigye ne mroso no esese ka wo ha bi asante amane ene na mamre no dance obrikofo anote boache na agona ma hene semei wanyan esan awie Semre nana echampoma ntansa yadom na kuna mayema ana semre wonu ane ba esan ewia odada no ede asante amane ene na mamre edi agro mehia kotokofie na echampoma ntansa yadom semre wonu ane ba obiri kwofo anoche boache kwofo ma me no wesan ede ewie die ana semre odada no ewo mehia kotokofie Semre ore wono ma dipita abobo wontiri a agona adehye kroma ne ejamfo aboafo ne adofo efire agona eba ebeja wono mu wura no mo maame na agona ma hema ma ne bebesu aye de ne ba obiri konfo ba menhia kotokofie besu aye de hye kotokохene enti ohe dede ne anije ekoso sebo ekoso aye nyina no aye anije a ahye oman no agona man ne nyina akoma muma sabi
Semre abusia ọma hene swan e de awie sanse obiri konfo anoche echechira santeman woni yewura na se to di kan no omo de akukuduro omo de okon ene nananom abosom ne yensu wansu na echechira santeman ete de senti wo hwe ene de asie ya eye sabi eye nsana ho ya bakwasem ade a entansi nene benhia kotokofie ebi asi a de ehunu sadia etuo edi ahimu okotokofie benhia ahemboboa no sanse asanteman de yewura na se tu ne chechira asantema bo potane ya ansa na asante be ye oman no ono nene semre waba be so onana no mutuom amene wo kasa die waba se agona man hene obiri konfo anoche boache enti abusua yenye nua ba ko hanom me mo akwaba emra eye ginyame tv ho na me na hie na anwumre ode hie na na kofi boate asante agona man hene ba mu hene oba asante agona ye ne di ba mu hene bona mu di ba mu hene sesi a wura ba be swan agona abakosem kakra na na di asi eho anije tese ene eye asemde atadua te de ne ohwe efie petepepie atwa mu asante agona eye briche boy ema obiri konfo no che Belkun Dr. Belkun eto nanom wonse do enti ye ma nananom be so nanan champo mantansa yadom tipa daye ese onfa ode shebrantia ode nana boache obiri konfo anoche a odi kan embe kire asante opemso a ote kokoso yade ne be kire ma ya amane na amamre nyina ese na fata ene ne da yade nasa baba be kire a wa be so mpompo nsuo masoi a wa be ya agona hene prekope nze se asante agona ya te de ene obiri konfo nochi ye no no ye ba ha ye ni jesem nko a wo ye babu na udi asante sem achie udi asante achie nyene sadia uka se ukopiem agona mansini mu wono mu a ana agona mamu a mo ana mudi ba mu hene de ebi mi se amane ne amamere udi akira usua unya nsua nwe ya wasua kwa akire babunu ani mabunu a sabi yensu yesua asante amane ne amamere ye mantenase bebi se yemfa ye ni ma mehu bi wo hwa ha no mabunu wa ha yekuma bi wono maka nyina ye mpanifo nko a ana afra tuntum wo ye babunu onya akonya sei etie na wo ka akira asante mabunu a eba sansa asante o man enketo aso na ba be mpani ba be dia de atechire o man aso o man nim wo ye babunu futu be na de mabunu mo ba de meka che ene mabunu eba ne se asante amamre ho ye nto ntwene se usua amamre a onyira ba bia obekọ bia no wanim engu ase se wo hwe ofenso de osua sikadwa na oye lecture pani pa e wo kan US se usua amamre sua amane a eboawa ntimesere mabunu a otie me ese ba bia wo bia se akunya wo ofie a kosom no na nya bosomsem esanse twedi ampo ba se yadom kurampo no twesemu no ahenie ewom enti mesra babunu bia se omana ni nyi ahensemu anya abosonsem bia enye abosonsem we enso ye odehye ono so wa agona e beda wase ne wadaje awo that's ya bro that's nkomo odehye ba kwa ono so ewo agona no se de otuyefo asi afa no ahensem nya abosonsem hyene nso yesua mane ne amamere a ye abosonsem to ntwen sanse ene aye beja bidua imo abusa egusu aye ne nam ne die ene yenko ni ene ye maame ne mu bi wono ma di fita titi fita dia sensen wono mu ko mu ye mpe bi nka ho na ye ne wono mu entwetwe enkomo sanse ne atadwufo wa entansi ye na ba ko wa baba ye mo kwa ba na eye ginyame tv me ho ye na so wana me na hie efe konfo dwemo te ga konfo agona krofo so ene wura ba se na uka dia me ka me wura tini nkwa dia ni nso age oba boya makobo na peja amakobo tumpon amakobo ba efe akra be he wura ba asante amane ne amamere sanse obi konfo ne pani ne waba se de wo ka wo ba makom ayefe akom ayekra be he na obi ka se sebi abosomsem ye nkwase asem o ye comfort gare comfort si ni papro se o ba kwa ne wonim de waka bosomsom de enya nkwase mo wo se bosom chiri nkwase asem na nkwase asem o chiri nkwase asem bosom chiri nkwase asem eno man na bosom nkwase asem nya sanete bosom chiri nkwase asem because bosom empe enkontompo azana ada dabi bosom de ompesa bosom bia wo ye bosom kan ye konfo kan no eno kuradie ene bepe ye ne nkabomu no odo ene wo ye eti bosom chiri nkwase asem ene mabunu yemfa ye ho nya hensem ye hu ne se e abosom ne ma ye de awurawura so da mu enti bibi sei
yehu se mpanifo nko na afra tuntum de aba ha futu be na de mabu na wabonti mabu na se obi asa wo ye de hye nko ade a ka ho konkonwa ne ho na nkanka na ka mofra ebe kwa beto na wankosua mamre ne amane a edu so de na abaye uhu do abaye etisua na ye sua na ye we eye tigare konfo no so ewo agona akrofo so nkanka yes said ye ka no wodo ebeba enti wo hwa mententen suosu a wo hwe hira ye tuguo ne wona de fita nyina toto won kom nyina eye agona adehye ajanfo aboafo kroma wona adwinu kro no ho ena semre wode fita sensen wo kom a wode kire agina wonom ama ani gie ene sabi ahokeka wonom nso enya na ene dey wo manhia kotokofie abra asantehene ama wonom wurakwan ama ne swan ede akire no enti wo hwe fita wo wonom komu a anya bibia hira wonom tu nyina eye anigisam ana dia ba medical ka to asantehene woni yonko enti na agona ma hene awaba ono nko a ne santehene yonko sa se wono ne ana chechira santeman wono obi amfa adwena je obi konfo enti na wa hye ne nso abusua yo sebo ye ekoso wa he yo ose ekoso wa hanom a enya asem kuma ani gie ahye sabi agonaman akoma mu yi papa said wodi fufuo hire fita aye wono komu afemfa mo mu nyina ache nana amwani ma dede no ono nso ene adanse man hene ehima ono ene ekono adanse man hema nana amwani ma dede entenase no ejebo nya baba bidu ni nyina aba na wiye okofrobo ya waje mem ahafo mem man hene seme nana no me baaye okofrobo doctor ya waje ono ene ye ahafo mem man hene ambassador ifa aprenting ono nso na semre o mententen so a wo bai nana ayi busy kakra bompata man hene no nana opon frenyam ono nso so adankeja man hene nana opon frenyam adankeja man hene no nana opon frenyam nana nso so eba be pie hu o mensi akotokofie nana nyako bro sika ohema no ho ofe o wasantemam abusua ohema be medical ka shiro se oye wallpaper kura wonya achede free sesha kwa man hene nana Debra bidi akoboaten ono nso ene seche kwa man hene one ne hema nana kwa man hema enso ene ne ba nana Debra bidi akoboaten seche kwa man hene ebe pie mu manso akatani ase hema nana nso ba betwa bu so ewa hase nana no me ba ntena se abusua wono mo doso semre kotokwa hini pagya ne mu yi enche nana no mu nyina beba ama wahunu abusua yaka aduana anya aduana bia ne aduana ewiase nyinada sa wo hu krama ye ojatua na no a wono nyina PSA ene wode ne ho o chire kusi ntrama asumnya jebi kankanfo nana wono na semre baba beduri harum na aduana PSA yewura wode ne ho o chire kusi ntrama asumja man hene ono na semre ono nso aba beduri ha nana konama entry denya ase man hema nana enso so eba manhia kotokofie entenase nana eba bi denya ase man hema ono ane ba nana akosa yi adom denya ase man hene ene ba manhia entenase ewo ayehu mobobo so me ne da to so aduono enkono 29 June 2026 ewo manhia kotokofie abra na prekum ene agona ebiswan ede akire eye kotokohene nana no me be pie mu ewo ha nana konama entry ono nso so eye denya ase man hema aduana PSA no ono nso so eba be pie mu wa hanom asumdwe mu be kwai man hene nana osei kwajo a otoso mienu abebio be kwai man hene nana nso so eba be piem ewo manhia entenase ewo ene Asanteman Council oh, are you coming no? Or no? And I say me on so adri hanum Asanteman Council meeting no twabe man hene da sebre otuo cerebral were you come no say me nana so bantenase ebre na wie duro
sɛ ɛnɛ ntenaseɛ no nyinaa wie no nana ɛsade n'ani akyerem ɛwɔ yɛ dwabeman mu ɛnɛ ntenaseɛ medical ka kyerɛ sɛ brekum ɛne agona ɛbɛsuan ɛde kyerɛ kɔtɔkɔhene ayɛ hu mɔbɔbɔ some ne da ɛtɔ so aduono ɛnkono ɛwɔ afempino ne aduono nsia ne mu 2026 29 June ɛwɔ Manhyia Palace ɛnɛ DC ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie ɛna Ginyame TV yɛde ɛsom for Kenya say number 2 Mahima one yamfo Mahima sime nanane mu mienu afei na wono nso so apie every Manhyia kɔtɔkɔfie Asante Mine Council meeting 29 June 2026 yamfo Mahima and Kenya say ahafo Kenya say number 2 Mahima nanane mu mienu enso etumi bai ebetai nana agona Mahima echi ema dwumadie no ekɔ fefefefefefe I forgot so Mahima to Fabecha Himano no ono and a number soon as Santamania and Safufu Eddie Asuma Hoho Gosso Mahima one of my commands on my way I'm out 2-4 I bet you 4 at this year go Gossuna Eddie Bruce you ever mention Kotokofi in your Hobia Yamano Buadi and so can be. I have forgot so and a buadi. Tem amponsa fear prehene Santa Hene Nabrempon I go a pono and an empatemo Professor Tem amponsa a fear prehene ono and so ebaye otu for chame penny bafo kwakudachi amwate sankore man hene anana and so eba be pmu ewo yentena sei ena asante achim domi abra bafo ousu bedi akon ono nso so eba ntenase eba behwe ye dansini ewo ne akona ne brekum nsoya a ombeje no Manhyia kɔtɔkɔfie asante achim domi abra man hene bafo ousu bedi akon ono nso so ebe pmu Manhyia kɔtɔkɔfie entenase Busia ohwe wani so ade a behunu se de menchinie na kɔtɔkɔhene apagya ne mu no wɔhene bi asan edi wi a ɔbɛtena se ne yama ne bresuo ne yama na konya ne yama ne dwan akotwa de ama ne nkonya ama na kwa ababa Asante Mine Council no na ɔtena se na ne wura enso so asa be ma na kwa aba asa ne dey de na ba Asante Mine Council de onwe nyina yewura na ase tutu kwa koma nana agona man hena waba obiri konfo no cheboache ene nana breko man hena waba akwa aba no ama omu nyina bresuo no ama makwa aba do ma ba Manhyia kɔtɔkɔfie ntine ye koso o Manhyia sa wonti ase o Ginyame TV a ne ntirase na yaka ama wate no wono mu nyina betena se ama sebe emperia sa wono so ene branti a eba hanom enso ebe boa ye ebe tai sebe dwumadie ye chi ebe boa twene ma na nanom akonfo wono mu nyina so ayade papa na branti e bi no wono ma yade ye papa o baba be so Asante Mine e o Manhyia kɔtɔkɔfie brekum ni agona nso ye wo mo so abe dansefo aba be so Asante Mine enti yewura na se tutu wono so ekwa koma brekum ani agona akwaba yamo mo bresuo amo makwaba amo mo sabi odwan e de kwa koma wono mo nkonya akoma nananom ewo sabi wono mo kuro ana wona tena ye ama koma nananom aduane ti se nti kɔtɔkɔhene be pagya ne mu na wono mo nso so atena se wono mo wura duro wa mama mo so na omo wura achia wo mo ama wono akwaba na wantu omo fo na asumisem ewo ho omo aka enti ene agona yewura otumfuo PSA etiame ewa ha otumfuo ni PSA na ambafo beche kwanza wura kwanza man hene wono an tiame ewa na na mo akwa ba mra Ginyame TV mejo so enen trase hu ni se bia kama ne soronko say abakwasam kesia
fitete ya ka so obiri ko mfa no chia na wunim se enya asem bitwa nyina ya ti abakwa se me ko so a se bi na nkransa yin ni nua preko pe ni obiri ko mfa no chia endi so ba nkransa nya won wo se ba bia se bi obiri ko mfa no chia na na yirete aye nkransa ba bia oje ni yira wo ba bia ne ma eni ba bia o tieti aye na ni na ho aye fro bobroja e wo sisi a endi anya won ene ya mambre ni amane ene koso awon te se yewura santehene ma obi ate se konfana ti yenturufu ti le ni am kansa ni be na ke dia ti konfana te oni futufuo ati se ni wura enkranza enko a ene konfana te ni futufuo be sha kotokofie ebusua ya so mo se be se na nanu mo betena pakam adanda mo amane asante amane ene amamre ekwan so Amo sale ali apie abusia semre yewura achia wo mo amamo akwa bawie nanto ahene pudura ona semre wono mapie wo do munua agona ene bae na akwa mbafo pim santehene ni piesie no na nkranza ma ahene ono nso so ne nua ono nko a ene kobiri konfo futufuo e wa santemem sede kotoko hene e kan ye no ya na wa hye no nso semre ye hwe ni mo Billy so be piem wa ha Billy Osma Santimai pa Santi o man CEO ono so be piem e wa ha sei Osma Santimai enti asunaba abrampa no Osma Santimai ono so ba ntenase wa mesan ma me hwe nso ba be so me ma Santi wu se Asanti we e yo man abuso e wa ntwayem se ya na ebeba otumfuo nifa hin otoso mienu na na boache yam abebie nkwanta kase hene sebe na nanzo so apegya ne mu otumfo ni fa hina otoso mienu na na aboache yam abebie nkwanta kase hene no na enzo be pm e wa Santimai council no meeting ase sebe ye hwe ena na agona ma hene na Brekum ma hene so mepegya omumu medada omo ho e wa pakam se dia Asante amane ene amamre esitie papa wadaroma ebetimi no watwetwe nkomo kakra papa yi ye hwe wono ma fafufuo nyina abo omo fufuo nyina de shiri fitai omo nyina agonafo asabi enigi enti no mode shire fufuo ayeye wonom ho fefe ejina honom ama enigi ewura wonom akoma mum enti na yeguso aye watweyem se nananom bi ebepi ni ahwe enigi se de ebesi adane esi afa ewo kotokofie mu hanom Nana wiafe apa usa one sign kwa Brehema hene nana amponsa kwa atwoma kwa woma hene tufo bonkum hene enso so wa nana tafo hene enso be pie mu wa Dr. Nana Okon Agyeman techre hene sante hene brempon wa tafo mamu nana obi atakra tufo bonkum hema tafo hema no kuma se tafo hema na bae no chamfo asafo boache Agyeman bonsu kuma se asafo hene otufo akwa mu hene ono so ebe pie mu ewo entinase ase amane ye fefe ena nana ayomoso hene enso so etoa no so apatrapa hema na apatrapa hema bai enso ebebe pim e wontenase ayomso ehene enso nana enso bebe pim e wa hase nti abusua ene ntenase no se de sikọ Brekum ahema wo hene yere akosua ameya hene Brekum ahema ono nso so de ne ba aba amana ba besan fefe amane ene amamre ekwan so
Abusua Semre ene ntenase a eba so menhia kwatokofie ewa ye hu bobo some ne deto so aduonu enkono 29 June 2026 ewa menhia palace no enswan mienu na na ewo no magona manhene eba beswan ye breku manhene so aba beswan ada che kwatoko hina se de de tumi na ma omo so omonko na omonko ye amanhene ewo no kura se bi omoko akodi suo no so entine ejebo wanya ba bedru awie entenase ne nyina aba na awie ye Semre de Bricom for not Semra no kase wono ene eye aguna manhene ena nana krobia asante wono so ni Bricom manhene eye ohene ame ya hene Bricom manhema ede ne ba aba bebo na chidom amana baba be shine inside fe ede ya kire kwotoko hene enti na wo hwe machi ya no mu a tuntuma edi ahimu nyina eye Asante My Council 29 June 2026 Jinyame TV will have Fontaine Times all the social media handles YouTube, Facebook, TikTok. Subscribe to me, no. Nature wagging and so our comment section. One meeting the video account Asante Amani Amamre and you go so I won't the room. Yanko Poya to my Daya Wada. And I'm gonna mind a budget tire. Ewa gonna clue tea in a quack of Pimo, Jinyame TV quack of Pimo, near quack or some Asante Amani any Amamre Quaiso. Meeting. Eddie Bidia Koha, Jinyamiti, Yakram. After Chia, I have your cook, like a book, and up of them. You have up a come here, you're children are just on my side. You have many of here, and yes, over the and you have been a giant one, and it's not probably that someone saying, I'm a money now, say, I can't do it. That's it. Money now is a net, 2 years, or any couple of the warrior on say Asante Mino, and that's all. Yeah, I think you have one. Thank you, Asante. Tell one. Sabe Beku Adapakemu, Sabe Beku, my name, Adapakemu, or therefore Chedia Bo, Asante, they are also Abeku, my name, therefore, and Adapakemu, Sabe, like a Jabo, a Jenya Babu, and Abeku, my name, Adapakemu, Nawasibi, and the Achera, Robbie Asante, the Asante Amamre, and the Asante Amanina, and so is Asante Amamre and Asante Amani. Yes, go for mine and I'll touch it. Once again, or therefore, Chedia War, Asante, they are Otosu Emino, or therefore, Chedia War, Asante, they are Otosu Emino, and then possibly, and the Chef of Asante, no, hey, I did go for mine. I said, Asante Amamre and Asante Amani. Unfortunately, I war, Asante, oh, yeah, go to. Oh, yeah, Mule. Papa, how you feel next one? I didn't know I won't go. Oh, then you will tell us Papa. See Sabre, and I broke my name, and I adapt a camera. They are my sign off, and you yes, I'm going to travel and the extra door, the extra prayer, and the couple yeah, I don't know, that was why the extra one. I never say, oh, say, oh, my name, I have no Vanessa, and the other one, and this one, or then for you, as I say, yeah, travel to the extra and one, therefore, Chedia War, Asante, Yaotosu, Nabuku Mine, Onoa, and Edia Sadam, now Ediasa, our Mensia Pupi, Kakan, Abediasa, and you have to pay, Naso, our football, actually, Mensia, and Patamina, Snapper, or Pujao, Alicia, Abaka, I ask you, so share ya, now attack ya take them, attack ya take them, look my name, as I've been on that Papa, and you as Mama, ya essay, now a matter, or therefore, Chedia Bo, Asante, or that let's enjoy the moment. Don't mind me, and that's a family, that will be fun, and you will
obia eje ama ine tata se de se ti ama mre eni afanye esisi ahuna so e de chere ahuna so ba so ni ye du na sa akuna so e de akire asante akuna enso aka ho bia oba die mehwe ye hwe asante akuna de ne fa no so mu nchemu ani mu amane bolina enso amasan se de amamre ani amane esi ete ye siti brekum ene di kan ya wudi as sabi oda afakan mu na wudi asa no asante akuna enso santene ka ho bi ye mehwe ye hwe asante akuna so de na obi konfo enso ne don no ye fa mu nchemu so mu te hyase adehye na bi ene di ani mu wa ha kanka oba no wonyina ya adehye na bia era asante no eka mu bia de no ha ye na bra fo na ba ye ni age enya se ntua asante abuna ha eti asante abuna ha mo fo aba na eka mu bia wonyina age o ma ye tata na o chance se dia amande esiti na obi konfo anoche wache na obi konfo anoche wache asante abuna ma he ona sabre oda afakan ma oba na ye di chi no ani mama ye bolina aso obi konfo anoche wache asante abuna ma ona sabre oba esma ye ko pasa amre ni amande wana de chogo sabre ya ni chi no aso asante abuna ma
na sabre ni fo ni twebwa ya be eso ma asante abuna mahene ya waba ene de nso mu chi eso obi
Then I think I'll put me to more. I was say any little bit of the echo should be on a day. Say, baby, be a assumption. Tianoa and a echo, Brokum, mine, and also Diasa. Yeah, and yes, I could talk the Kuman, Yaman, or your bear, champion, and your charm sign. Maybe be I assume I need to Jaguna for never some the mine. And yes, I could have for and almost that is I'm gonna for. And I'm so for the trouble. Yes, was right. Yes, I don't know by power of the buses from all senior school buses. No me schools are all carrying our buses. And I want more at the buy here. It's the idiot tree. Now you're sure the cool okay. Now pay what? Picture. Ha, the Yaman Brukum. Now, therefore, Cherry Abois Sante, you're just me. Also, that Pacamui, you have a cancer mama sign, maybe behind us. And then, what a point something era at the 2 minute ama, I have Brukum mine, Yawaba, or the Cassia, Coco, good 2 cantambo, and 2 minute ama. It's an Iber share, not Brukum, often to my pefra, never share, not Brukum, a frat to move, Aqua to, so we are a here. And no, any addition, and no mamma, as some, there's a Brukum mine, and what dear Sa. To fie na sabe ogusu di asa e wa hin bobo ano ha na oko na saman hin fie ye me hwe ye hwe se di sitie e foto do e che odo kre ye ne nkabo mu ya da igina ye ntem se ni papa ko e odo no a odo fo che di abo asante ya oto so odo fo che di abo asante ye hwe na okay ye chaka na evanche amasai or therefore, trading for Asante, Mine, and I've been